For me, more cover the bar. I can't TV so video here. We share. I'm funny video trad down. Name mom. I someone and see. Men I wish I said from standing yourself video on the answer to what. Say, baby, I'm doing what you who say, Bama. I am melon. Nanka I can't say pana cocoa to me did slaps too. No power to me money be what him was the time changes. I don't deal with stories. I wouldn't break to Brennan follow story. Then summer was story in Munum. A child growing. Member Sama come on some baby. I show my do me a yambo. Near Vedia. Ama me casa. We know you. Maybe such a wicked person, child. What can I with me do? I'm saying, can I do this? Now, can you say, Mino? I'm watching Bonnie. I'm Bonnie. If you want to do all, I never say, I was so when I be papa. I can say, yeah. But the other man, I'm here. But the other man, I'm there. Also, you are my Mahuna. But I'm now wow. And I'm Meno. Madu home do what out. I didn't know what I mean. Oh, let me say, I did the way near my wedding. My come much as a mina baby. Miss William and Auntie Sam, I dear some I could probably kill more. Nancy, not Nancy, you're careful. You're piano so called. Or not tell one Nancy no. Maybe no, Bonnie, may your papa. Not to Bonnie what you know. Let me bet you. Which are your wedding? I will tell you, yes, I can send me when you're what you mean. May you wake up. Media descend my home is standing on Homo, but who's a life? I see now, maybe yes, and the Bama Chassis and one channel here. Bema Chas and no chess. Say also do on that's where we are. Who do honor, who did counsel, that's where we are. The real buy the cadets more than buying. Oh, life. The song who's your own to me, dinner me, Joe, a dinner me, Joe, a dinner me, Joe. Then I will come a kind of dio. A 7 myself, no credit on matter. And then I know, me and news of my mom, I feel crying a young cast of blood wouldn't answer. So, blow my phone, I can say, yeah, and 2 years I didn't believe you. That's so when you blame me. No, Nami Betraka. Which chance will call me to Name a buffet, some of Sa, a young Cassan, pass some of the French. Not be a man was one side is somewhere. Yeah, me, my promote said a Tessa. Sakas of Mr. Bumacao. Casabiwe, let me to Cocodia Mayo. Yeah, your Casabium. Me, person to some it's more than some Ricky. I guess, me not enough fast million rule. But my son some Ricky to make you show me more. Who's on cover, Johnny? Who name Lada or come to Samuel? You must say, come young with the middle of the culture. Who will be able? You would not come here. What do you know so? Whoa! Who know? Dance and wouldn't know. Dance and wouldn't know. Who may never? Who may never? What's that from Sabomas? What but away? Who are you? What's that from Sabomas? Oh, but damn. Where am I? Now, when I say, I said, my life for not doing him said, when him said the woman coming here, and today I am twice a bush. Upon touching so, will be the quack, because of beautiful commit that will be the quack, the cock who was only so special or such as I so decided. So I say, or in search of anything, and anything we don't want to so. That's been sorry, yes, you got to me, it's been sorry. Mate, may call her, may tell her, may call her, may call her. On a front one audio, on a class and so power can catch or better for what do you know? The man I would mean so good. What the matter? What for my view? What do you matter? You give us no, yes, any matter. Why you make me? But we keep the rob when yes, when yes, or so before. And I don't kiss you. Say I'm passing here on a kiss you. We can't turn a winner stand there. None of them. Oh, yes, I don't kiss you. I don't kiss all. It's a kiss on everything. Tell me back. That's it. Champion, let me do the cab woman. Let me tell me what the cab woman. Probably. Who's the cab woman? Who said the fun party? Come on, it's not now. That's it. That's all. What's coming down here? Back. I was on that level coming up. Much I better plan. I better know which I will be from which I plan. You're much I know which I come and my teacher. Not better much. Monasa. You know what the muscle. Listen, you better. What's a little bit coming in?
Hey, Olu. In fact, and you might be a costuming John, and then I mean, time was said, no Casa. My husband, a crown of Fiana, and then I was one in him. Ubumanity. Ah, Ade, Olu, Mrs. What if you do lame? I went to know one your mobile. I promise you, what you want to do, and then I cry a man. I want to one. I didn't tell you, now, Papa, what if you say, I cry was size. Huh? I cry was size. Until we are, say, my cat who could say, when you mean that because the way I'm with the Ayana noise and I know then. Okay, I'm so to my attention to me. My attention to me. Meant to tell me I know then. Make a chemical, say that so just a cry mobile. Oh, dear, mobile. Now, cry a common man. I want to come home to Sunset. The horse was on Senate. See, as I'm making a see, let's see you. The horse was on Senate. Oh, mammy, we have me, Davy. I tell hey, now we drive home to me say, oh, boy, so good now, but bonnet to I tell Buffalo, said Jenny.
Akwani ko tete no. Wo ko to ye na be boni to pa. Ewuradia, afemi joska. Olu, tie na tie ni. Hana ya ban nyame de be piefie ase. E me fa akwan bi so menye me pam ye mfirifie. Se de nyame dia be fe ne nyame so hu mo bo yi bia ma me se me so miningum. Wo de obedi akwa abonten nye fia. Me kwa abonten. Kwa abonten. Na nye fia ase. Eti wo pese ha so boye na papa. Pese ade papa. Ahamoye de we abema no wasi abedo no de won't me ka hwe. Eti wo akwa de ka kira papa me kunu se wo dwela wo teta no anasa wo pena eti efe papa pili wo tefia du se wo tu chere wo tu server chain eti wo me se wa wie. What's the seven on? After where there? Where the center now? Say, my yes, I couldn't intro. I couldn't intro me you. Yes, me call me cat to change my now and I may share their shows. No. Hey, no, nothing I may share their quarter. No, I couldn't intro and I'm got to win in our money. Now, got a gentle. Luja, the way in the village, the way in the dinner in the village. Winning me, me, the make a crack or crack every mammy. Catching up. Memin kabima asu kwane mo we tu akro da hona wu woni ne da enti ho kra ba sole akra we me ya so for akra ne ho so efie kokko na wodi mu agro sa no fie kokko ye chene nwe efie kokko ye chene nwe papa wo fa ma akra no nim ja akra ne ho so se na wo ma me akra ne ho so se na wo ma me o se papa de aso me ka bi obenya bi asam bi aka fa wo ma de se ne we se ka o beta me demo lumisi we all kwa bonti we no proba na da kwa bonti me sero ma me protect ma worry and for her life me say me regi papa me say for her life e me say me regi what's the some make a strong and they de nyame ado woto na wo hwehwu say nyame ado wo hwehwu say my brand onye na make at e kam ukomu kapo 50 cents chen say wati abrochile wan say woka Lewe chawo so ti abrochile papa mesro jaje wo ye me penu ngwase bia me penu ngwase wo ye na akwa kire me kunu akofo problem papa jaje ngwase na wo ma me heso wi aduane na wa me ka so fe jamia me kwa akwa ma me heso wi aduane jamia me kwa akwa so pe aduane we no me no papa okwa ya friends me dem no nko sesi ona me ba why uni penu wo nko sesi o ma me why you guys me chimi akwa we ne ho so sense na wo ma me akwa ne ho kra so sense na wo ma me na wo jina wo kan ya asem che no ma akwa ne akwa ne okuta gusu akwa ne kura gusu ni ma me ka kire wo o be jira be yese esuko ni ma de je to yesuko ni ma ai ti kwa uni fie ha kwa uni fie What's what you? What's what you? Ka. Na. Adentina. You be bia ye mo. Na so be se ko be ye ya ko so ade amai. Nana, enya mi o. Ase, be wana, wo ka se. E ka tro. Sa brantie bi na. Obefi ha. Omiotu. Meka dia nei. Wewe no. Ni moja. So esa sotingo buago. Wala command di sotingo. Ama yeso command. Tibeka tirao. Saunisa. Utiminya. Yanka sebe tinu kwa ni sabu. Katro. Time changes a minute done. Just a miracle. Aye case am panene kukwetinya man asutro strong to one tonensa si Kristo ti jai bibia amanaka. Ya
ɛwɔ nkɔfoɔ bebree mu kɔ situation bi a na afei deɛ ɔmo nyame ɛnɛ yi ebi na ato ayɛ case wiase la abraba a wobɔ no sɛ bia nkɔ w'ani a wobɛfa life ne tra ɛwɔ asase wei so wohu sɛ wonkɔ w'ani wohu sɛ woma w'akyi gye sɛ baabi apo para asɛm a mepɛ sɛ meka ne sɛ ɛsu no deɛ ɛmfa hwee ɛmma deɛ ɛbɛsi ɛnyɛ asie wie twem kɔ w'ani na onyame mmerɛ ɛne mmerɛ pa nnipa no a wosusu ne sɛ wɔno de wadi yie wɔkɔ ama wo ho kyerɛ wo no sɛ nka nyame bie w'ani ama woahu deɛ ɔfa mu anaasɛ woahu deɛ ɛbɛto no a nyimne sɛ nka wobɛte ne so nka wobɛpɛ powder atoto hyire agu so cause bia dum kea ne ke koko ɛne yɛaba ɛno nti sɛ wohwɛ how a wɔdɛɛfoɔ hwɔten gugu afu na ɔsi ne hia mogya na mogya bɛn na wode ama me wode asokwan bɛda ne makyɛnkyerɛ ɛno nti na kaa tetea mu frɛ great hwɔten gu wamfiri no sɛ wahu sɛ ɛnyɛ kookoo mogya ɛne wɔde aba ɛno nti wohwɛ a suman foforɔ bi asa aba sɛ wama ɛkɔm ade yɛn akyɛ na wɔdɛɛfoɔ hwɔten gugu afu nti sɛsei ne deɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛba biem nti wotimi sɛ suma wei ɛyɛ ne last warning ɛyɛ strong warning wɔse sɛ wɔno antimi amfidi mogya ne deɛ a deɛ duri deɛ yɛmpɛkyɛ prɛko ɔmo abɛgye ne kra ɛfiri ne nsɛm abere bia meka kyerɛ wo sɛ deɛ yɛ ne sɛ wɔgyina hɔ no ɛyɛ a wɔnhwɛ yie na wɔanhwɛ ase mekɔ bi yɛnkɔ ne kwa asɛm baako pɛ ana mepɛ sɛ meka kyerɛ wɔluman kaka na nka baabi a wɔatifi aduri nka kokowura deɛ wɔde garlic ɛyɛ dan hwɛ ha wo ya wodi amafa mu na hwɛ ahokyerɛ amafa mu nti wobɛma ababaawa baako pɛ wei abɛyɛ sintɔ ɛwɔ mabrabɔ oluman kyɛ sɛ baabi a wɔduru wɔ nim sɛ wɔno de wagyi ne nkyene bɔtɔ awie bara asɛm a mepɛ sɛ meka ne sɛ ɛbra ne de oluman wabɔ bi awie wokɔ nyame bɛtumi ato ne nsa afrɛ wo at any time bare wadwene wo ba ade pa ho na nka mode situation na mokɔɔ mu no nka wode bɛyɛ nyansasua sɛ sei wode ababaawa no ha ane kyɛ sɛ watarget na wopɛ sɛ wode ne yɛ twerɛdua ɛma wo si cause wopɛ sɛ wode ne kɔba wo taki srɛ wo momfokɔ so wɔ deɛ da m'anim na ababaawa sɛm no deɛ oluman kaka ɛfiri mu oluman kaka ka asɛm bi sɛ ababaawa ne nti na nnema drɛse sɛ nti sɛ wohwɛ ne nkyɛnse gu ne kom na sɛ wohwɛ ne rings ɛhyehyɛ no a wotumi sɛ oluman no ani abere ankasa kea ne ke ɔpɛ sɛ wɔdae ababaawa yi de ne yɛ hanam ɛma ne se ɛmesrɛ wo olu panyimfoɔ ka sɛ wɔyɛ bi agyae menka sɛ wɔyɛ bi a toa so menka sɛ biem yɛnhyia nyameboa akyina nyameboa akyina video no ɛbɛyɛ sɛ sultan no ɛbɛyɛ yie na sɛdeɛ timoti ɛti yɛyɛ no at the same time saa so na joshua ɛhwɛ abɛyɛ wokɔ youtube a bɔ ayɛ case tv videos na awɔyɛ no ɛdɔɔso ɛne bɔ no ayɛ ahyɛ na subscribe to channel no sɛ na ɛbɛyɛ yɛde video bi atom a nsa ɛbɛtumi aka bi ayɛ ayi bibu a nyame nso ɛbɛhyɛ wɔn mu yɛnhyia nyameboa akyina na nyameboa akyina video no ɛbɛyɛ sɛ sultana ɛbɛyɛ yie yɛmpɛkyɛ prɛko ɛmpɛkyɛ yɛkɔdidi o yɛkɔdidi sɛ yɛtim